ohiani obinya no ho me wo fa no wo mo de no mo hunu ye nti wo mo yesa na odefo so wokwa ahokyiri mu a wo mu nyina ntam baako Arafo yema mu nyina tenase na yemfa momre nyansapo kasamfonyi so nyansapo bomoden next to boase na jesoma me say isane no badwemba ekwan so ye ni muhia ya che ni titiru ye ni abrewa edi nkomo na ye ni abrewa hia ye eti afutusem ache papa nene de wodman kwa daroma wode ya ba be wo ye asisi no ye wo nakache a ye ne ebebo nkomo na ye nyina ye nim ne ekoso wa asante memu a sebia go ni edimi nyia ni ehinta sase yewra de oti okru wi okrawe ne obrawe ngoma sopim so otumfo se tutu afi apema hankro aduokro enkro de besi neyi finhia aduonu enum na nafom sa eno ntine nyansapo ye twa homfo nyini bia na ye de kirem ba ne ye nya akonya ne abrewa aba beshi abrewa akwa abai ye nyaado na oho te sei onyankopo otumi ne mompaibo yeda onyankopo otumi ase seja wa kura nkakra ede amaye na ansa na meba kura no se de course wa santime mu de wani hwe kakra mihu kura ede twato kura no se na owo menhia ho bi sanity na enya asem kotore mbizam se na abrewa ye de no baaye na me se achechede ne ofu ayonkofa no ofu se da na ma mi bi be de no abena yi achechede so ohia ma adwendwene nti eda ne duru ye na mpaniampa wo ma opete kwase na yi no achechede se ko no aba na me boto bi besi ha wo ba me wa ha o ni he wo fa boto no ko pete ba ya achechede ni ho no wo fa boto no de ko ma wo fo se achechede se me fa mero na ono so na mkwa so ba me mpa kwhwisem bere na achechede aba ehwa na achechede efiri boto yi mu pie no se nyame na ma be enyame na ma be maka kire wo dada se ohia ma adwendwene bibia ye de adwene na eye sanity bibia ye de adwene na eye se abrewa basema wakai e de aba besi ne nkomo a ye bedi ni so ema ye hu nene de ye pese ye hwe ne di nkomo ye abrabo a ye boyi ya na da bia ye ka se obi ni obrempon ahyase ena se bi obia ni honmo a ofri obrempon bia ni wonmo fiti preko pa ena obeye obrempon na so ya na wiase abrabo akukuhwe ase ye kɔ ne ye ba ne ntie da tititru enene mafo aba ya na ye ntene ye mebiase ye hye ase e wa abrabo no mu a entine ye bedi hu nkomo na ye bisa abrewa se ohia ma dwendwene yi na bibia mu no je se sebe nyansa ene nimde ene nhyehyɛ ye bro ni kan se plan o plan ni yi na hyehyɛ ni ya ekoyi ma wo no na ye nhwɛ obrempo ahyase ekukuruhwe ase ya na ekomu no eya na eya de suade eya nkranhyesem ewose ye to ye bo ase ne ye fefe ye de free baby ana sansese ye se fiti preko pepo se a emoja ena eba yenko abrewa ho abrewa yenhwe ekunni enintini eni atwotwo wuro a wonmu agintini aginhini ewo man Ghana ne wiase nyina no se wonu wo mu di nkomo na ubisa wo mu abrabo ahyase na wo mu kase wonmu kabidi akyerewa eya ne durudure bia wo na sabi woni takukura wo de to dokunu bi na wabubu awi no na wo sukura de ma odefo no se de wo si eka na brabo ahyase a ene wo de ababa be duru de adui abrabo no sa na wo se ekonana penyin se dua bia ni ho afifira ehia ase a na enya man dua na fifire no ebekwa bibi obebrim afi na ase duru ba bi a ase po bi aba ho ehọ ne na afi na nokra na wo ti wa be kasa afi re da biri ehọ ene na wo be fefe man na wonya ba bi
akenten no watena enti se we bi bo bere bi a ebi a ahase no wo bra wa wura ha wo fa ha akukuru hwe ase afi bedu ba bi kura de na aye denden awu bi asu mesi afi de na wie ya no enam ho no afi ne bi a na ne yedi soso beba na se metiase a saa bre na emu aye den ni wo ya akoyesi dua a duru ba bi na aye po no edua no kura enkoten saa eduru ba bi e po bam ansa na timi aba nyenye bi asisi nchen ama bi kura na enya nchen ne be miensa nan afi ne na afi eno so sena dendan amena kosoro okay ama afi nipa kura timi betena se aye nwunu enipa timi tena se ma ne ye nwunu nti no ma mi nyina so na ne yenkohwe otumfo ose tutu Dr. Raise the Power 2 Asante Mera danso na afo minute pe so dayepa wati se anoma akware brisi amotu anensem mujegum enti abo bi se wosene ne ntakre hunu keke yenkohwe na fidi dai a ne yedi yai wodi nkomo bi ditu abra okopia so dem an ode na ase ma otwedi ampon no na oka bibia eye na bra bo ahyase na me mpese me preme ho na makasanse ohene de wakasa yense dank kanka eno awo ho na me wonfonyini die yenkone yenkohwe mra na me ba mimisa sanse enwunu na ye kan ye no no ese na kame akwese osetu otumfo waye dua ye duru ba bia ye twa ya wasa fefa wanya man ni bebre amasese na sena ye nwunu enti ehwe mfonyi mra na mimisa ho nsem ya metie se ya ye wo mi a tumfo so wo ka ono tie se ye wo no a ye mo me ma me ka che se ko anya wo me kra ono a ne ma me ka che se ko anya a wo kra ono e papa wore wo se papa pe emba ti wo mi nua me ti na chi na no so on pe ni bi wo je ya wore ko se pa so oni papa pe ma ti na ko so mo le bi wo ni o di na chi no sa me na ko pe so dai awade ono na ebo mama ne se me ofa Asante hina wo otaka grandpa na kwa mtiti and o kacha ze fi ade me pe nya nti me ma wo nya no ono na bo na mane no ono na ofa o se no ofa na kwa mtiti na e kacha se o nya ye wo pe no nya ma nto won tra ho as school no unko ho grandpa ono unko o pe school fra grandpa kale jesu ya ne wa sta me na wo mo adi e ho no mo protein nyina so ye pese ko grandpa kale je ye ne za ashtambo mo ba ni bibiri no mo ko nti na mfo nyina ho no mo ko na ko ko wa ke wa sa fo je makado abrapo ko no nyina wo mo ho no mo tie so ata ye no ti wa ni na pese ko fo je makado ko na wo mo nyina ashta no mo ti no so no pe ho grandpa na ka ko ye se o se won ko ho ye se hwio so na me ko ye na o ni mu je o ye ti wa so ho no ko se hwio so na me mo ako and also Mr. Osain one na your headmaster one the country say na down for disciplinarian be are transferred from Bukwari course se hwio so nti ho no dem be ko na da ko se o se de one no headmaster ko kan se de bi na da bi e wo a ono ni titi no eye pa nti ho ko don ko titi then nyina no ne wo fa wo mensia na hihye ho sa then nyina o nyina no ne na pepe na o mensia o hihye ho sa o se hwio so nyina ye me ba nti ba no ko bibi nya no no abehwe no se hwio so nyina ba no no ba na ko bibi nya no abehwe na ma na no nam de na mo a bibi school ya me ti se me wo fa no wo mo die no mo hunu ye nti wo mo ye sa tumfo se ha wati se ni wo fa no e de no mo hunu ya nti o mo ye nsa na ajma prembe de se ke de no hunu ya wo ka se fia me nya de me pe na ajma prembe de se ke wo se de no hunu o ka se efia me nya de me pe no na me wo fa me so fa me wo ono ane discipline bi on na tete me ma me so fa no discipline ono ane tete bi eno na nemu a ye de abedu no ara eno nemu a o de abedu ma si kinai se ye ka fia di oso na ye ka Asante na ahyase no sa na tie abrewa yenhwe wahene
enkomo a wodi yi no ade kira mansan nyina sabi wo kura de metimi akase bia wonnim niema bi efa ohene ho esanse ese wonne ne kura na mudi agro ne ade a mususu ankakra na mo ba na ne wiase nyina de dodo na ne anim nanso na fidi dai a ne wo die yi ema na kwanya ema ye nyina ye nya ho akwanya ma ye hu se obrempon bi otese ebedu baabi obebrempon hwe na hyase na wo mu kura no no duru baabi no senya ne wofa e na tigina mu a kana ne maame kura mpo no eja awade ntinka ye nya osetu be ma na kwakudua nke ye nya no ne wofa se wo beko ene me bisa wawareja ye ho asem komo ye din na me bisa ne wofa se wo beko de me pere me nyanyan afi wo beko na ono nya ba mu wie ye no osi fe de meja osi wo beja eja fe de me pere me nsaka ekoduru baabi no obi o wa asante me ma asante mind hye se bi ye school akakraka wa ha opoku warenom prempenom eni wo se tutunum eni ade dabi ya mana ntana anko school sakase na wo ebi esa man so abrewa we eni de ne wa ba bedri aye men asese nipa gi nwunu e wa ase bomi nkomo kakra na me ke bibi se ewi ase ayeti na nam ne nkore di nkomo nam se ohiani obinya no ho na odefo soso okwa aho kiri mu a obu nyina ntam baako na obu nyina aka obi hunu ntam no ai me kai pa da no ka chem se omu nyina ha do se mi ampa mini mi ananka me prakora mi nya brana me de asa ese ohiani ne beka enne ne osikani no so beka mi ampa anka bi disika atomprada ene mini enyankopon oye bibia o se niema a wabo nyina ni pedue kura se yegyina ho a o se bibia ye mienu sa bibia ye mienu enti no nyankopon won hyehyeye a ode hyehye me nipa abrabom ni awo beye nyina ne so abrabom no ankwaye na teyira na edi ayo ogu ho a na wanya abusia pa bi enya ntete ye pa me ka panyin bi na wonde ne dia ne se na nkwala no obi na ebe bibi bonkwabo no monkoye ni sei afa wi ase obehwe ni we the prison we ni gina court a che se anye papa na nusumpo se che nipa ni nya adwiri bi no woto no bo ase a eho no kura no bia ne da bia no wapagya enti yetiwe enye so fitin ya na wayi obi bo odwumbi odwumtuni bi kan se ye wu tisiye so a wonje tentene ye ankana na se etunko wankana bra bo a wobiri se ye wu nu nyina wo no ewa ya brodi ka se silver spoon na sikadwete atre ehye nanum dada no ne yede tete aduan mani di na enso hwe nkomo a wodi onye se ye wu tisiye so a no aye tentene ahwe yi esie no kure bebu wagu nsi enimdua bi a esi ban sie ne nsi so ne wo bi ba ko nso esisie ne so na nso de ensisie no nso abewa acha de esisie na tie enti abrabo no enam achew esise esu wontene eteni akobo wopumu a onam bia me ayo kwayem no opie petem saa no akobo pum na se wa hwe ni yi a ubu ho a ye tete no kora no makwa me tete no pa enka bia ye kwawo nane ena oye atirimode ena o se menkwa ha o me de mani hunu no pa bo men koma kakra bo men kakra ni e wo Ashton hia hini fi ho e ho a na ni ye nyina ate woni wotumfo osetu satem na be ma kwakudua nye fe no kwakudua na ne wofa
ni hia hene me nsa bunsu na me so me ye hia hene me nsa bunsu chia me eba di chia me pa wo hye no moto mu onye se wo bi ti ni ba bi obi na chia me yi obi ti da bi won ni mi nu na tie tete no sana empanyin ebo chia me ka hene ho se o hene na yiri ni chia me nti anadwo kura wetimi frɛ no na wonne te woni ye ka asum se bi kura wada no wetene mpa na afo so obi asem bi hia no ana ase we hia bi a saa bere no no mu di ho nkobo nti na me ye chia me kwadwo fodwo ba no so ye o hene be ne nsa bu nsu wo faase ne ye te fa no ye fie ne nim ho no wo mutimi bo epa a ye to so ntebi e koro wa ha koro wa be na mranti nyina beguo na ente no de akinye ne ntokwa ba pa nti meme papa ko ojo ka kire ne wetimfo wati so se kwaku hwe ho yi wo fa mensa bunsu no meme papa ko ojo okay wo papa ko ojo okay ka kire ne se kwaku hwe ho yi na dabi be fura konwa kese wo hye ne bosa tisho wonantie mu ne wagudie mu ye ente de wodi hie nsiate nyina wo enti nanu ya yedi hia hene eyi wodi ni wofa no 25 years ye ha ye be hia hene fie ho na ye koche anu no biduru ha na hia hene bo ache agi ka kire ne se panyin ko ojo ba poma wini o was panyin ko ojo ba poma ampa anwo he mu hene na nse ne wa petra pa na me kuro mu ho na me ko se pra me pre so ahemfie ni nyina no ohumi a wonimi na wonimi se panyin ko ojo ba poma ohun a wokai wo se eni pay ese minim no ne dia agro pem ne natena pen nanso on sedan kai sa enti we na akoye na obi nda na didi kire no na se akoto de wodre na hia ahiri so no nso wo fie ho bi o emprempre hia ahini so okay no nso wo fie ho bi esa tem boys ne girls maba wa ne mosisi so wow ne ayiwe na prempe de sekan ne ba bi ye frɛ ne kuabakoma no no siti ho bi ye nyina ne ho na nsa bi amni hi ahemfie ye ne je pa aho na se de ne ositie no na ne wo fa no pese wo kura no so o ma ne nante basabasa enya niema bi a emfra wo misa so ne maame tena obeye atirimude ama niema bi ehia ayira nti wa manne ne maame na antena oka sembi osise saatama no omo Ashtown no se o maame beba okra na o mase wono be ma kwakudua oba ne nua be ma ho nti wono so oba kra na so wono otene be bi di na agora wo nti wo nko ho nyini nti no obe no bi so mfrɛ ne se ne wo fa no so mfrɛ se wo maame abe wo na bra na bi ono ne nua be ma no ne nua ba be ne di nkomo nye wudi no ba aye abrowa we no na ne wo fa mensa bonsu no ne wo ani mienu bi ana ohun se empanyimfo no minnim mimi sei na papa ka abakosam kire me pa na de no wo kan se ne nana pa ye wo mu ase no wono ne yanyem me obeso no daye se wono no wabanti wona ne din na wohu se wo mu wa ahemfie de pa wa de dodo na yire no miensa wo mu nyenyem wo kokunsu wo ko Kenya ase me maame so aba nti wo so sa adaye no ade chia no pa ne hia ahemati so ni papa e frɛ no hene ba bo achi arade o de kwabnaji obe no se obofo e ma no hwa na wo so obi enwo se abrewa bi abebu ni dina kire no se so saa enti wo mu hwe kwanya afi na bofo ba ye se me maame na wo no
Ɛhɔ no wo fa aka na eba ha na ebetu mi din. Sɛ me de pɔma. Enti na me papa enyaa me mami ni di agoro basa. Tambia na nam ne mrantie ni di nkomo wa ha. Chiame ne ni akwamu no. Ye che na me ka kire chiame se ya na nam papa ne mete. Minuanom na ya ka ne fra bontene no me nkobi. Am to no na me to ne sa na nsesem. Na me nim se da bi kure be wi me hwe. Enso ni. Na yese enye se ebia eye wowani se bia beka se bia obi ebeifo. Na ebia na toda ya na adayeso ayemu bi edidi agoro no. Ene obi wonom so a otimi hu akwada yi. Se akwara me hwewa daachi ubeye sei no. Enu bi na ofa no na owo. Enti de wo kan na yese wo ye na dwene se omma abakomasem ne adesesem ne trimude ntana ne maame nkyai emu wo ba ntete no wono wo yi wo hino ti akonwa so ti wo betana ne nkyai kyese wo kyere na henie so wo so wo tini nkyai ni nyina no wo kyere ne sɛ de yedi hene nti se yi ni mani so kura no akonwa kɛse wo mu amehu yɛse aforo no wono ne de ekokai fi say ya de tete ni se school won nkode no kwasem ni ye de esusa nanso no ye ba ye kakra ye behu ye no ene neyei se de osi kono no de no kwasem na tinye bia ni ho se tetefo ni beye bi no no nso aye bi pa ni pensu de no kwasem wa ye bi ye hwe abrewa enu nti no ana ne wofa no esa apagya na de ne ko preko se bi se wo no nko school nana na sasa atem na school akase bebere wo kuma bebere wa ha na mpanyin se ye pe be hunu nti ye chechire boa na ye de sata ye de bi mo atwa ni ti ase ye chechire boa wo chechire boa na ye den ahoma na wo chechire ye no uduru ba bi a na wa bone se hantankora bi e de sata ho na so pese osane a na wa so no watwe nti wa bone se nyansapo no wo pese osane a ye se obi obesan no madwembam wa anya obi a onim na dwene mu da obesa akra amana bopo to say okay ti entina ye pe be hunti ne ye chechire boa ne ye de asata okay de anu asata baby e pa o pene hu ho a so wa no asa na minimi ye se ne wo fa no na enye ne adwenboni a na atirimwoden ne emu no opese wo mu baby afa de waduro no wanyini wakonanim wo pese wo pese wone ne ntem etwen sa enye baby a ibi no bia mekwa akwaka kire mo fa torohwere na woduru ho asa wo hu se wo sa ye wo de hye sa wo ben akonya no kakra torohwere na woduru ha sehwi kwawa sie ma kwan na wo ba enye wakono so wo bekuma se kora tatam so kra ka no kora wo benya bie no na me maame se bo achi bi di ni yi adom benya bie kora enti no wo sheda e ma wone ne ntam twenye se de be ya wo behunu se baby a medure de bibia eye animia ni wo mia nani no obo ne bra enti na ye be kan se na opese wo sa hu yawa na abrabo no fa baby a enya ahogunu nso na wo fa no pese ohu baby a wakoduro no kwawa enti o pese ohu ne se abrabo no baby e de baby anwono nye ni nyina na abenya ndedede na nsu mia wani ye wani na fa ya no na dabi obeti abapa oyawa ma edewu ma sa ye say wode ekoto wonwunachi ode ekoto onwunachi tisi wantimi antwam amfa onwuna ontimi nkoto de se wo bo atra akofa de enye yie sa benya nkwanhia ayese kai overtaking enye kwan papa ne wo se oyifa ho no wo be kwa konya nkwanhia abro yehwe nenne mafo ya bra bomi se ne pa yenkwa adehye abusua mu se mi bi se mitiwe na me se mifira adehye abusua mu e wo pram so na me wofa timi hwanya me anim ne nne pa ya school akase e wa asante mantam yi efiri mofrase private school papa ben na unya mfanko wo wie na wo control school a papa ben na unya nko wo wie na wo kosuapon a papa ben na unya nko
Ompo abroche na wo we wasa motam dem ko to abrochiri na watam se wo de me ko akura ase a abroa ene na emafo wo giri se ye beti ase ye nkase ye wofa na obo apa akonya no no mpese daachi metimi adibie opeso ye maboro ai ompese mi hunu na kwam de wo ye esisi opeso esisi ye nti ye hunu de wo ye nti eno wa hyeda ekoto matwene baabi me de ho de me nko kwawa sese hwipa de ade se tutunum eni prempene puku ade no wa ha anye ye kora fa me kwa ase ai na prekwa wo fa na preko se hwi no ha no suku titiri be pa ne wo ho a esene prempe eni o se tutu no puku ware suku ya ne dire kora da wo so na edwa wo edwa wo de edwa wo wo kan ya no ne dem me ko se tutu me ko puku ware me ko prempe na wo koto mi atwene ewire mu baabi tu saade na eye ade nso a ekoso sanse ode hye me kura menye de hye no na sabia kura to de onye de hye kura wo krum ha no so wote asanteme ma no ama no so sepreko ne na bi ote sehwi ebi awunua bi kura ote wo na adamfu bi oto wo de mi free kumase na adema ko school ho no ma me ntwe sa meka so wo tim pobo ne de ma me ompese mabra bo be koyi wonnwene me ho na oma me kura nso be huri agina yenhwe omame afem obatan ede no no nso hu ya enu nti ese ojan be makokudua ne ntete nyina ama ne wofa ojan se kane no ne mpanimfo ka bibi se so oba wo ye twoma etwene be ma de ena saabiri no soso no na mamre da ho pa se wo fa ase de fadi ni agoro enti wo ba no wo a wo ma anu nti ne yesi wo wa mefa na wo so papa no so se me wa wo fa ase me wa fa ase na se me wa fa ase o se wo fa me wa fa ase o so se wo wa mefa dese satem no anti se enne ya yaroto ne ma ase ajeja ne mem atoto ne ma adensin ai ne wo fa ye de kwotena unua ba wanwe asema obeka achewo satem ne de wo yo ba na wo a ese unua be man kura wo tumi wo ba no so che ne papa enu nti na ya na be me kware a yesi akontaje sikai de wode mani ni wo ba ni nua be ma no eye akontaje sikai akontaje sikai kire se tete wo no afuo kokoyi ado ena ne yedi bo bra enti na konta no jikodo de daache ne ba abediwade so anoni akonta jisika ena ne obi se yesi akonta jisikwai wensi de be kwai wo be kura be wade ye woni ne kunite aburichiri woti apetrapa ha na so ba ne be ye bibi a ho akwa na wukusi be fra petrapa akusi kwai na nanu anka ne sa o si akonta jisikai sikania ono ne de no wono wo bedo awa wo ba no nti waye maame ne papa de no wono nkoa tituru no so ne de ewu ye sikanya o de be ye adwu entina ne maame no nso te amamre na se se nti kane ne de ye se ya nwuni wo maame enu nti na ebusua no wo ba no wo be ware wo ba no a ne ya ka akere se wonya ka wo de a wonya ade a wo de besi na nye so okobo ayi ka bi ala se gold bi no okofa no wo de be ni fi na emum ema no a wonne ne be wo no akora ne yade a woka obehya atade a woka bibi obeye bia woka na nso wonyini besi yesi wo be nyini wasi fi no wonfu abodwese ho afa ne mate saa ebusua abu ani asua ase esanse wohwemu a na ebusua ne nua ba ene sesa ne mabra wa mo ne kurukura amane edi kotua ne nua ba maka enti na yese santehene nei kane ba makokudua ne maame ode ne ba no ma ne nua ba ma no se o no kura mija aware
me biya se me ba no ono ano ye se me nkona de worhwe no nyae ti ne makwo de amamre no nso kora akire sebe message wo de hye mini amamre ti ne onna no wo fa ase onfa na de so obeye no onfa no nye so ohu enti na nye se ebia ono to ne bana dense na mum no ono nsu ni amamre ti na odi so a no ba ne basa abro ye nhwe aye awarija ye nso ho asem edu ba bia se de no wo ka no no ohene ma ye te ase sesebia kusebia kroto ne papa no oyobi a opema eti edu ba bia ne maame ye se wo nware biem no ne wo fei ne se wo boa obesa akọ de me hwehwe ne nyae na aha ne mete ase a na se sa atem no na ma nko anu awo ana no awo emaminu na akwesi ageman ani puku wo ho na se wa ne ko adu so enti denti na chinchinchina ofa no mensa bonsu gina so ka se wonsa anko sanse de orhwe no wonyae no ofi se di ntra enu nti na meka bibi se ebi ana adayosu bi na nanu yi kire bi na me ni gina so a ode ka sa mema de wa wo bidie nanso bi a be ma me hwe me nyanyae okay de me hwehwe no no me nyanyae we bro ni beka se eye pure spiritual sunsun asempa obi o wani na ese wo ka asemi ohwe wo fa na ohwe no wo wani ebi ana wo mu wo fa wo mu papa no ebi kura no wa hye ne bo se wonua be obewo manu na di otoso num no wo na be ye obrempom be ma kwakudua ne ka akire wo enye nwanwa anhwa na ohwe de ewura kan ya na wanhwa na ese kame akwese ne maame no sentia na aware no mpese otena se biem ne se na ne kru ne pe emma enti ojana no odo ba we yaba sa be hwe no odo we yaba abrowa bema ope emma eye ade a wo se be oba agina so ka se enu nti no meja aware ana enti yemfa emma dodo ho enyaye awade na emum wo no so fande awo so wo fande wo no benya baabi agina ama wo chefa a ewu mu no won sa kentire ne nua be man ka chense enyi wo emma dodo ho na ade beja no tena ho na wo chefa ewu mu no on sabeka okay yenhwe ene sawra ebi dan na asesi a enya asem keto wo Ghana social media medical wo bonnwum fela ebonnwum wo sa yesi ni twani ni niema bebre won ware ye nchei ansa na omo be ware no enigi anu omu wom ni ade ena ware na wo mu gina so ajaye no won hye da hu ade pote be ma se ye ware ye be se mfie mienu ase wan hwan ni ono aduane wo fie da be ma no na ekasa wo chinsem mu ni ade a abroa enne no enemafo esa ware no bibia yetimi gina so dija ware na nsumpo enkatwara sem no mu no Yesu Kristo kura ase senye adwamammo nkuntia obia ni ho kwai so bija ya wade enu sumpo kro de bibi to ho oso se wo donumpa ka wade bata ho na ene no ene mafo no awade no mia kura no mi hu se enya ade ye de wo dokunkunu bi na wade o se wo dra kane penimfo ka se wo danu ade mu amene be da no nye ne aye no krepa akono die bi hu yehia ne ya ware ya kofefa ka wa ahensa emreti awo bi ne sa akono die no ebi kura ahase a na abebe wo no aduane wo fi wo be me ne ha wa kura timi faare ye kwa restaurant ekotoba na mundina mudi anigye so tuka na mo pie no makodidi aba di no aba mo abeda so wo na woni se eye bra na ye bebo awade ye frɛ na blabo abra na ye bebo na wa hwe ni yi a ebebo wo bra na abo tini ye frɛ na blabo no woni se abrabo no wo mo bebo afa ni wo hu nse eya abrabo a ye to aso akọ achi se nananom se awade no kwa aware tini ye frɛ na awade no woni ni sa afa ni wo hu nse wawura sa awade no na nka opese wotene wo ba no
was once wura saa wade ni mu ene won so ya fa anteteme abroa ene yewo ofa bi te se mensa bonsu ho ene wo fa be kura no ni nua wo mma na ni nua ba bete de ba akoma no wo begie sembisa ni nua ba bete ne base mede wo koma wo fa no wakoka kire ni nua ba ma ne se de wo fa ase asomesi pese mede ne bere no wodidi wa na ase no wo bete ase me ma no doso ye kura ye dasen ni wuru medjuma yi nya adjuma pa bia obetena se asesia wo bebe ne ho kanyina be dam so enti obenya bibia ka kire ni nua ba no a wo ma no wo fa ase no kro wo mfa no ma abroa mensa bonsu no yo hina na ai ohene be hia hene wonna no ye hia hene no wonu wo wuye ne ba kono nso bedi ye owu na anu yi no sa ne mprempren die ba abroa ye wati so yi papa ni yetu no okay ne mensa bonsu bedi ade okay abroa ene e ka se o se tutu abebiwa sa wo otufo nyasemi ya na basemi ya odi atu ya ene ne de odi kan so de ye po ana meboa onso ono nso ne wafasa ana meboa ene ode ne call eye denchira enya sa ema ono nso ko di ohene bi na ase a na ono nso ese na denchira bosun tutu ona oboa ma yenya enya no enu nti ona no wafade ne call ya ma wo ko tete ne ese ne so hetu tu nya ni nreme hetu bebe no ntiro ho no ko ntete ye abro ene na se tutufo emi enu no de odi kan ene abebi oyi awo ne ma bi so se wono de odi akire no de odi ka no akonwa no fai enti wono no hunu de ewonu mu wono amu no hunu de ewonu mu enu onim de tutu odi ka no so na bra bo obebo ye ne de ne ewonu mu enti ne kodo se de wesitie no so onya sa ose tutu no akonwa no ya te so wono a pepepe abroa enti wo hwa abro ni beka se coincidentally ye de na wrade mama mra ni amanim ya chechire nani hwe nkonya a wabobọ so de ya chemi na so se tu edi kan de wo achire na okoye no nsumu no okokosoye na wo hwe na bakwasemi eni de odi kan so abakwasem a wo mu nyina no ba bi wo mo fefa afa ya achire yi wono be ye santene eti na esenye wanwase de odi kan na beka asante bo mu be chechire me nya asante man nenne de otoso bienu nso twempuntunjuma asese wa ma asante aka bom se wo yankofo okodidi ba bi nyina ba na no me ne fie pie hene ebo nkomo ebinum kura gupunachi a wo mu bomu se wo peso mbeso fie pie hene wo ba hene fie ai mi hu so ni twamfo nyini bi a mo de beto ho no mo enti ye ni nyina kura ne bu mu firi fie ho okay enti na se wo hwe we na eya ade a wotum se eye nhyehyeye a oba ade ahyehyede de ato no wo hu se wiase no se de sitie no sunsumu enema bi wo ho a eye sunsumu enti se wo tenchen na so we de aniso ebe kwa akopere a emwa wo bibia e wo wiase na nanom ahyehyɛ ye kan kura enya nwanwa se de odi ka no no sa ne chibae pa because wo hwem fie a ono de call dadaada yi ene be ma kwakudu mfi hye aduoson enan na se de yakamfo gidi se yewu a yesa akoba me yewu ye ne so obi nwu obi saman sa enti no ebi kura no ono ano se de ebi me man me se de emsi ye no manwie enti be san akọ ne makwa akosiesie ne yi enti ono no we mu e ba ya na ehihye mfimfini nyina na enye nasem o mi se ebeto no amena ye na ade kama wo se no kura wo mfa ho enu nti mpanimfo se media ya na asem bi makono se wo si gina ya tobo dwene hu ye ansana wasi ne dabi wanu ho arwa
me da se papa fasima ba ko pe fatu ne emabunufo yemfa emfa yewrade hu yemfa nya futu wo ya brabo na afi yen soros be me wusu ewiase ayewe enyankopon obo ade no wonim baabia wonim de bekoso bia ena asase ya yetisu eno so sara na enene mafo amabaro ensima ye kan nyina me de mesram se de meka bia momfa nto mutirim obia wo betie bia ntie ne keke na mte se wakofo poma na wakofo poma woni nye no wakofo poma minie na me pawe ewiase ni pe nyina ntimi nhume na emu asema me ka de obia bete momfa momo bra papa se yemfiti preko enka se edu wo hene yeninam hoi ete se wahuri wonya mesi fam a wosi pim wahuri wonsi fam wosi pim na ubeti akase so ana wo beto amenem ana den ubebo pem enene mafo ayaba no obi nya bibi kakra bi som se etwom wonim so wawie bibia kanene mikuro mu kunsu yenye nsuo na ye won kanea no wo mu de aye yefene ye wie bibia nsuo ne nkanea nsuo won kanea ye wie bibia ye wie bibia nsuo ne nkanea so unwie enene mafo ayaba woni adi ka so bibia mu pe ade kakra bi eni afimfie mienu no wo de aye kyenkyeren na wona wote wona sese na wanya bibia so mu a akokorawa ana abrewa bi wote wona wubu na nimutia no kuku osi amanfo so wo so wanyini na de onyono no onye de enti empire pi mesre na mafo no se dua ene ma ahoma ehunu so nokore na su obi dum wo so no ma ba bi hwa ka hunu se kwakuyo odre ho ma adotto se wo mfa ni nsie won ka so wo mfa no kora na di adwene pe ne so wo hugya so okay na mpanyin se woye bibia no wadwene ho wo ko amani ko a no wa ma witire so no wa kai da bi asem okay abra why ade nyame nshirawo na na wo se wo ka de na afa aye akwanya ya na yenya de kotwa mfonyini no ye komenjia na na no me ba ho na anu yi akwaside yi a wotimfuo ye ne bibia yi a obi ebehwe bi ye nana wa yesu nkese okutu na se a awia mo ensuo mo danse ne ye nyina ya gi nwunu na me ba ho no na me hwe se emrante na ye wo ho no a ye bimbe wo hene no de me ma me ka sa ani ye du oban hene wo mu abimbe wo hene na me nkwa da yi nyansapofo yi eja wo bu de yekuta kwato ne aserewa ye na mo ncheche ti se trenya wo nam de nso ho ncheche de nso me pa cho me na mo ncheche o me fa usugu enkola yi na mo ncheche na nso mu a mo ya pa mu fuyi ye mu nim se bibia da mo na asuri ye bibia simu ko hu de efra tobi ena nkola yi so anke ye de ne no ase ene ye pe nanso me hwe tunatuna wo tunatuna wo mu pam wo mu se ba bi kura na wo mu se ye gina ne bi kura ya fa eyi bi ne yatwa
ye twa so ye twa ne ye de akyere ye ne aye ma yimu wo fa nkọ baby a Esa abro kasa fa accreditation no ai asemo se bibi di accreditation anu na ye this mawa na se amu akwanya se ubetumi awura mu bi na de opese wutwa bia no watwa de opese ofa bia nkomo apese odie bia no wadi na de ya na enwanwa a areho ene se ye betena asante mantem ha ye se yete akora keke yete manhia ho asebe ohene ekohim kura na ye bepagya ne akora no ne aye ne kama ye de abeto abonta ye kokura mu obi ahwe no abra wo bebra wunya bi ya dabi wunya bi apia bra ya kowri achi no kura wapira ene se ne nan ya kura ye noso nyansapo ya ba ya doso a ne nan miensa ya ba ya doso a ne nan miensa na we no nyina mo ya me de ya futue na mi tumu ye nyina ya asantefo ma ye kuromu a na ye didie ye kuromu ade a na ye hwe na se ye bo ye wira ye bibi kura na nkodai so we mu de mo ma ye timi krata bia mpo na bo mu se ya ye be ne na mase ye kakra enya apampam enya hunuhuna enya firi hoko de tiene se abrewa sebie kronto omo wo hene nchen ana omo wo hene na asen de obi anu wa obepam na emom no aya na aposifo no ene asrafo no wom de omo adwuma no se saade ni bi na ukom ana ebi nkura wa na adwuma nsam ye ma okwa ma onwuram ba ohene bia ni wo ase omu nim ye wo ho enti omo na emom bambofo no enti na wosa mo ma ye bi ni edi kura sebe ye ntimi nta na obi mfiri nkran pumpuni mantem no one ne nkwada bebro be se otwe hunwi na obi a bi dida ne kom na mo so amot na ye yete ye ne na ase wo ni nkwamani afọ na ye yete ya na ye nya bi be bransa na ba ko pese won zaka bi eno de abrewa ha adwen enti wo boso a ye me de papa enti ye besre nananu adaroma ene mpanyumfo a ba mo nkwada na ye wa ha no mo ma wo mu su bi mama wo bi nsu bi mo ne ebinum ba ya mo mu bi a o mu ntwa ne ma bi e fa sabe opim so ho to de ebinum kura ntse mo mo tro de fa won de to social media so no na wonu mo mfiri nkran mu buni manta no wanya bebede ne dan ko na mi ye ho abusia panyini sabe otumfo papa firi mi krom me ba no otumfo na me ba ya ade na me ba me nya bi mfa ntumi ko na me wura ba bi o se nka wo no kura nka mo behwe wo mu aye nkoda yi ye wa he sa ye behwe nkoda yi ye wa he na efiefo didi me ya ye de esi abonten ne fiefo men ne fie me efie nyo ya abonten de ye de esi abonten ko bodwete ti wo di e ya de sre na me sre mo mo ade na mo de tutuku mo no mo ma ye nkwala yi bi abro se mo ade na mo de tutuku mo no mo ma ye nkwala yi susu no mo adaroma we de ani de ani abra se sre mo a ya na enye ntokwa enye kukukuku enye abufu enye timisem ya de sre ni duru ba bi a wa nka am na anya nika na asem no ehwe ase wo ka na ye nika na sidi ebe mu a na afi na apega ti wadawroma ane na yemfansia na yensoro so ne yenko ne yensre biem samadaroma ye ba mu huye na mu nhwe na sabie ku sabie kroto dua bi hu mire ne ye ne a opim so hu mire de bi ne ye ofin hu nua ne mpempuru no enti no da mo ahwe ne mkrafo ne ba na mo de mom za de no kwasem ni ya na ya na woni mi sankranani na santini ko ya ngode be ma David na mi hu brante bi ono na nsanse bi otrotro wopim so ne me ya wo ye won fa bi ntu ba bi a o ba kona de akotro ne ade ye ko bi ye nsem a wo ye ni interview no ono no ba ye no ne nkwada nyina bi guru kom na ye te anu ma ye ne ada bia ye project ye man ye meka ne sese bibi ba na ye ho ye wo ho a mo nkofa ahofo bi efiri ba bi aba se wo mu metu yen wo mu na wose yetana enye fenya akono sabre me kotodwe ye me ya na wo ba abre wa me so de ye ya me kosunti ne birimu sa asoma ba ti yesrese ba bia ne ba bi nye ba obi nko nye eburo nko ene dokono nko ene nchewie soso enko nyina ba ako emi bibia nko so pepepe wa no asisi ememu ani bidi ememu
Abja ya dase ye fancy na yenko yesremo se bibi ko ya anku ya na no madaroma enye ne bone kwaso na ne yepese ye no eni yedwo kwaso ntimo de bechen na madaroma mo de afiri yenso de aka ho aha de edi musi na ya sore so nyansapo kasa mfonyini esuni mamu nyina mo ene hwe medin ene abusia pani owusu ediomi sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya